Abɛbuo edua ɛfa onipa ho. Abɛbuo edua ɛfa onipa ho. Die di kan. Baabi a onipa animonyam duru no. Nanim gu ase a ɛtera ho. Baabi a onipa animonyam duru no. Nanim gu ase a ɛtera ho. Die to so mienu. Obiara eni hɔ a wɔwo no owudifoɔ. Ɔbrɛ mu nsɛm na ɛkyerɛ onipa suban. Obiara eni hɔ a wɔwo no owudifoɔ. Ɔbrɛ mu nsɛm na ɛkyerɛ onipa suban. Die to so miensa. Aduane a onipa die na ɛbɔn ne ho. Aduane a onipa die na ɛbɔn ne ho. Die to so nan. Ɛkɔm ma onipa ani bere. Ɛkɔm ma onipa ani bere. Die to so num. Onipa a wɔde sasabonsam ba ba afie no. Ɔno ara na wɔde mpohwɛ bae. Onipa a wɔde sasabonsam ba ba afie no. Wɔno ara na de mpohwɛ bae. Die to so ensia. Awurawura bebree de animguaseɛ brɛ onipa. Awurawura bebree de animguaseɛ brɛ onipa. Die ɛtɔ so enson. Papayɛ ma onipa di aduane a wantɔ. Papayɛ ma onipa di aduane a wantɔ. Die ɛtɔ so enwɔtwe. Onipa yɛ wuyi a mfa bɔne ntua ne so ka. Onipa yɛ wuyi a mfa bɔne ntua ne so ka. Die ɛtɔ so enkron. Onipa wu a yɛde ne papa na esu no na ɛnyɛ ne bɔne. Onipa wu a yɛde ne papa na esu no na ɛnyɛ ne bɔne. Die ɛtɔ so edu a etwa toɔ. Onipa din anyera a na efiri ne nokorɛ. Onipa ne din anyera a na efiri ne nokorɛ. Meda wase me din adi teacher Opoku. Bomoden sɛ wobɛdi machi ɛwɔ ɛyɛ YouTube. O mra ubo teacher Opoku di ahyem. Okɔ TikTok nso a teacher Opoku 1. Afei Facebook die akan Proverbs. Bomoden di machi na yɛnsua bebree emfiri ɛbɛ afutusɛm ɛne deɛ keka ho sɛɛ mu. Nyame yɛ adom a next week yɛbɛsan ahyia bio. Meda wase me ma ɔmo ne tie a adehye.